shemama yamo bi biara jo ni mama kwaba emma me Asantene media so ene efiada ebobo so me da etoso dumi no afempinu ne adonunum no emu Asanteman nsɛm ene braso said esomo me Asantene media so Facebook, YouTube, TikTok like ndwumadie shema for France and can be o adwentre ko sabi ya do comment section Facebook, TikTok no follow page no ama YouTube no subscribe page no e ama ndwumadie yi etwabu barema kusi Anchor Studios ya twa kwan eboakwa DKC Asanteman nsɛm ndwumadie enwe nsɛm abetibie ewo mu enie sampa edukopie mu ana tola sangba jafro ya sampa man hene de amamramu ene nananom anim nyina ya kyenotom so wono ene sampa man ehne mu nkyemu babani asade wakopie mu ewo apoye mantam no emu ode no ho kofo akoto a wotoso miensa wane nananom bi aba yewura na asete so abebi enim aba bechia no enam na asante mafia befiri mu no wei ene nsɛm ahodo bi ene yapopo ano a yede esomo se Asanteman mu ensɛm we Asantene media so mede sweetie na dankwa yentwe ye hotew ye ba ya ye hyase. Ya shansam no asedia ne ya hyase ewo sampa tola sangba jaflo ya sampa man hene eswai ahye yewura na setutu abebio fisi wo swai ewie ye no na akasa ye be gasete no na kyese dimu preko pese wono ene sampa man ne nyina ehene eno na kwaba no okoko to no otwa no no okono oba na ena no oda ya wada ebobo someda etoso dubako afempinu ne adonunum no emu no sampa man ene Asanteman nyina at energy sep ye me no ekasa die ya gazette tole sangba jafla se wono ene sampa man ehene oje wo ya ojebi wono ene president ma National House of Chiefs ono ko ya no science anwa so ehene ene di dwumadie yi enem yenko tie nsem yi a wakafa dwumadie yi So the order was to enter the name in the National Register of Chiefs within 24 hours. Respondent is granted 24 hours upon receipt of the copy of the order to insert the name of applicants into the Register of Chiefs. And we all know that if you haven't done it, of course, he consulted me, I invited our council, and we all agreed that if he failed to do it, then he will face contempt charges. So we wish to inform all members that this is what we did yesterday. We did it because God will compel us to do so. Yay, any someone or chow ya be president and my National House of Chiefs on a qua science and yaso in a cafe dramedian. Crown dramedian air cost one before be at the Russia one of some a year basabasa yepi was sampa and then potamu na a be a prebi one of shia dine and as also a good war amara was sampa and I see I was sampa yanko basabasa yanon subi. Why any was someone a course or was sampa, Yabasra, one Yabasabasa, Munyai, now Sundri, into any sampa, and an important in etia. Ye free sampa, Namaduko PM or a poet mantam no emu, or then a walk for Akota, or Tosso me and Side Gina, and I will be enim at the one of Abacha, you run answer to Abby man shutting, and a Yako, Drumedi, a coso, a year and nanwa da, Dwada, a bubble smeda, a tosso and watchy, a film pinuni at your no emu. One of my show da I want Asanteman and your communum at din young corn your said the so is a coy.
ye eye akwam ehene ode ne ho kwafo akoto a woto so miensa na woyɛ ma ne yɛ fɛfɛɛfɛ ne dɔm eba bɛkyia yenwura yenim sɛ ewie no du wɔn ma wɔn so bɛba ama dwumadie no etimi ayɛ kama paa ye free wɔn nso di a na kyɛ sɛ awukuda a ɛtɔ so enso afi mu a esi nanu ada wukwada ɛbɔbɔ so me da ɛtɔ so edu afi mpinu ne aduonum no emu Asantene media yekɔkɔ pie mu wɔ awukuda yi ase yenwura ɛtena se agya yɛde pii ɛgye hyɛden ɛne nkuranhyɛsɛm efi Asanteman nyinaa ɛwɔ ɛnam so ɛma yɛnya nananom bi ɛne wɔnom edi nkɔmmɔ ɛfa sɛdeɛ awukuda no wɔsi hunu no ɛfa ɛne mpo na Asantehema dɔte yi a ɛnkyɛ bia ɛba bɛkɔ so no wɔn keka nsɛm bi ɛfa ɛtutu mmabunu titiriw ɛne mmaaya no ɛfa sɛdeɛ ɛwɔ sɛ esi fa yɛn ho amammerɛ ne amanyɛ kwa so ɛba na Asantehema ɛdɔte yie no ɛma ɛkyerɛ a wɔyɛ otumfoɔ frontomfrɔm hema otumfoɔ ɛfa mmaaya ɛna afei nso ayɛ Ashanti Youth Association wɔnom trɛtrɛfoɔ twene bo akɔdwa na edi wɔnom nso anim ɛka asɛm bi etu mmabunu no fo titiriw ɛne mmaa ɛfa sɛ de wɔ sɛ esi fa yɛn ho ɛde ɛba na Asantehema dɔte yie no emu yɛnkɔ tie nsɛm a wɔnom de to dwa. Nneɛma ne ntɔma no egugu mu nan no ɛne nsomade akɛseɛ no ɛhyehyɛ mo no nyinaa momfa ma ha madaro meburu efiri sɛ yɛni ata akɔkɔɔ wa na ehima akɔ akura nti ato yɛ ne abese no nti ɛnyɛ de yɛbɛdi agorɔ kora wɔ ha na emom sɛ de Asante amammerɛ tie no ɛne yɛyɛ no yɛyɛ dɔte yie nti yɛni abre papa nti mo ba ho fama na enkɔ fam nya afi na mkɔ yɛ pɔmpido kɔ yɛ pɔne akɛseɛ ɛde nneɛma abobɔ mu de nneɛma hyehyɛ nsomade akɛseɛ de aba ha mo yɛ saa de pie ha de a yɛbɛpam ɛkyɛ sɛ yɛni abre da mo ase chi yɛgyina ha asɛmabunu a yɛda Asante mabunu ano no ne yɛbɛsrɛ ne sɛ Asante mabunu ma ne nyɛ fɛ ɛnɛ ɛme sɛ mo mu bi kura mo yɛ fi ade afrɛ no na nawuo yebuada yɛbɛyɛ na nawuo yebuada enti Asante mabunu a ɛbɛba no bebree no mo bɛbɔ kɔɔda akɔɔla no ne sɛ wode ntoma no bɛbɔ wo maame ntoma si wode bɛbɔ okom so ahunu fisa ntoma no nya wo dia enti sɛ bi wo mfa mɛtwe fam enti wo bɛbɔ okom na apagya na wagye wo poma na yɛde akɔtire ni tire ɛde aba ɔno ne ade ebedi kan yɛda na die na afei yɛwie anɔpa no a na nawuo yebuada no na nawuo yemu ana no wie a yɛwie a afei obiara akɔfa na kadeɛ mene wo gyina ha yɛ na yɛba ha yi na yɛwɔ adwuma mu nti ɛna hu yɛ sɛ bi yɛhyɛ broni ntaade yi bie na mmom no obiara bɛfra ne ntoma fɛfɛɛfɛ Asante Youth yɛyi yɛn ho asi hɔ sɛ ntoma no kwa ne mu fra a wo deɛ yɛbɛbɔ apata ɛwɔ baabi a ɔpemso radio no wɔ no akyire hɔ woduru hɔ a yɛbɛkyerɛkyerɛ ntoma no ama wo ne ayɛ no fɛfɛɛfɛ ɛde ama wo ɔno nti yɛmmra ne yɛmɛda na di ɛyɛ me dɛ sɛ meyɛ Asanteni mo platform so ne yɛkasa na da w'Asante no adi na ahyɛ mu kna Enye wɔnom nko ne wɔnom edi nkɔmmɔ yɛsan so enya Sweden asantefoɔ ehema ne nuaba ɛba besi na nan wukuda yi mu wɔno nso so ɛde nsɛm pii ɛto dwa wɔba yɛ no wɔde yɛde ɛbrɛ yɛwura ɛbɛgyina Sweden asantefoɔ hema na na afie kyerɛ da wɔ anan ɛna wɔyɛ sa yɛde fɛfɛɛfɛ wɔde nsɛm bi ato dwa yɛnkɔti wɔn nso yo ene yɛ wukuda ɛyɛ nana afie kyerɛ da wɔ Sweden ọba penny Jana name ɛma no na yɛde nneɛma kakra bɛsomyɛ ɛwɔ ahemfie ɛbaayɛ nso biribiara kɔ so kamakama biribiara da n'akwan mu Asante amammerɛ no ɛfɛ na ɛnnika nso nti ɛne deɛ muhu yɛ ha ɛyɛ sɛ ɔba penny na n'afie kyerɛ da wɔ Sweden asantefoɔ kɔ hima nti na yɛba ha ɛyɛ first time ma wukuda da ɛna the first time a me buy wukuda na sɛnea me buy na mammerɛ ne amanneɛ de twa gu no ɛfɛ kwa sɛdeɛ adehyeɛ ne ba bɛkyea ɛne adeɛ sɛnea amanfoɔ ɛba yɛbɛsom Asanteman no na kyerɛ sɛ nika paa ɛne nsɛm a nana afie kyerɛ da wɔ Sweden asantefoɔ hema ne nuaba ɛde ɛto edwa wei ɛne nsɛm a enumere yi yɛnsa so mu a yɛbɔ ne bɛdɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɛde ama wo sɛ Asanteman mu nsɛm me Asantene media ɛso yɛbɛda mo nyinaa mo ase madagye mo bra da bia mo de ka yɛn ho ɛne yɛtumi ɛso mo sompa efidi kɛseɛ yi ɛso
Yɛbɛsrɛ wo sɛ Facebook, YouTube, TikTok wohwɛ yɛn no like ma yɛn hyɛ ma afoforɔ nsa nka bi. Wowɔ adwenkyerɛ bi anaa wowɔ question bi a bɛgye afa comment section na Facebook, TikTok na wafollow page no ama YouTube na wasubscribe page no nso de ama yɛn. Meda me crew no nyinaa ase sɛ mokaa mo ma dwumadie no ɛtumi ayɛ kamakama. Me a mede dwumadie ho kyerɛ no ma mede Sweetie Nana Dankwa. Na me producer nso so ase Prince Asanteman. Ade adom yɛn dasane yɛbɛsan hyia.